Asante mantam no mo na striking jurors ya one mo ho high court ashe anasa aban e de won sika no bi ama wo mo no wo se wo mo nkwa adwuma no ne anasa chena wo ye nipakuo bi a asamba ye frɛ wo mo e mo so betena so bi na wo mo kyerɛ wo no mo adwen aban ne de wo mo ka bi watua bi ne nso se ni nyina ma pa de a wo mo guso a wo ntwene mu Adom TV eto aso yi. Yeni to say Ghana ha brofo anase language a abaya abakọ ne disese ho nyina ate strike demonstration what you say would one no kan boko a omonte omonfiu enti na ye tworo ye say ye sika de ba court asa enti no e free juada on the 6 ekono abana ampe bibia amaya enye sika mfa ma court me nkofo ne won me se me hwe na mankase e be start adwuma wo kyena anaso wo kyena chi fi se me kasa me nko ana me ba court if se scan ba enso wo mani na omo hwe se nka 20 anye bibia akra nka 2023 kra no ye ntua ni nyina akra na anka ombetua ebi aka 2022 no ho but this is the case I'm say 3 months per na 2020 August no kitu ebi na ka ho o ti ase